Too much ashafo Ghana wahala jumedi na ebre asosayede ebesum eye etiefo ene ashafo munua ba efiesika pa ena mutimini na ebusuafo ejeba ejenya baba bedru Ghana fo bebusa se na eden na ba Lucifer ba o Lucifer ba Ghana wa ba bepiemu ewo man Ghana emu abrantia ni din ede eye Emmanuel Frimpong or ye self acclaimed all court member our first say your friend no Lucifer enam say wo hu ne say emra na wo so wo ne spiritual entities estati edi inkita wo so wa babonten edi abensim bia like ekoso ewo hunhun fam aba bonten di ababa betudwa wo hu ne say Bible mu Lucifer na ye nyankopon ya tro no Bible mu say ye Lucifer ewo ho Lucifer wo ho no ma ye kan Bible ye kan no wo se wo no a ene wo no Lucifer no na wo wie ye no ena wo kire enwoma bia sofo bi no mo nso so na Roman asore ene Pentecost asore nso so wo mudin ebebe piemu ebi na se de ebe piemu ni nyina na edi mu enchiremu ebebre mu entibre wa so matunsa ede afra apostle Algerman Prempe adodo ne ni se God's watchman asafa oda ano the Bible Church of God serving the one in crime kaswa tuba junction ye ne no betwetwe nkomo afa nsem we hu ye twa ye ho ye ba ye de dwumadie no ebehehye so for mesanso emamo akwaba sronko ebiemu yedi nkomodidie no ehhehye so ntika ye ho ne mbura ensem no emu apostle mema wakwaba ya me amedio na won ti je na me adom me ho ye na won so nyankopon do ne Christ adom nti mpa bon so kan me ho ye de radia so jidi sa asore mane yasafo ma mo bia ho ye bia ye kama nyankopon do nti bia ho ye woni bia ni ho yo na won so ho ye na me adom we are sure pa so me am sure are sure apostle na nipa dasani wutimi ba ebebe tinase kasem edi Lucifer yenim se enye di mpa wutimi fa ede to ho so all because of self upedin ananse all because of spiritual encounter woni ahonhom bi enye ntinu hu se we Lucifer no kwan so a eno no agres ka famidasi emi shirapa na asa achimi atena ha ni ofidi kezi so no urade no mo nyinchire ne ahodene etumanfo nyina na mi hirehira mo ahodene den titu bia ne hiam kese ne se yakopon ba twere obi adi won kwan mu afenso asafo sorry mani me yire ne me nyina so nyame hira mo ahwefo musumu hu hia urade yie mona mo adwuma no koso na mi hirehira mo mo ahodene nyinchire on twere mu din won kwan mu agua se we yanya wanwa onya wanwa se o se wonu no Lucifer no so ti ase se Matthew 25 24 Matthew 24 no baba Yesu kra kan se anipa bebre anipa bi ebeka se on be basa ase so aka se o ni Kristo no no be da anipa bebre okay kra se ebinu be ka se ebinu so aka se abi ekọ from 1,000 years 800 years ago no nyina bebrebe kremu se mo ne Kristo no was asiso omo ke kan se de urade kan no adwuma enemre kura se de binumu adibu atrufo enim ne bi ko yi obi so ye angel obi so ye bofo obi so enye asem guru ya okay how can a man be an angel the same oti sa okay this akwai ozi ofense Frimpong Emmanuel Frimpong na onu so be kan se onu ani Satan no a se anya nwanwa
Am I young one? That's what me about bonting. Oh, the Christo crowd will be as only Christo now. On the blame me catch you say. Yet the Christo never some jina. Ghana for be better trauma on some. Yagobo Macquanta, no or majority vote dear. Captain Sabini. Never no be able to when go voting at you. No cray. Obi tien pa. So I say. And if you say the obey any pebiano, the obeka no beka on fan kure ni yadwuma. So, and you also Lucifer say ta wo firi okọ to Moses hene ne ba ya. Enyanwa so na ni nyuma ene be kire. Onye o ye Satan say bone ho adwuma no ye. I say like or spiritual gift ya wo no na sa gift no ye de ama no nyame e de ama no enti no Bible mu Lucifer nyankopon ka na eyo no all because of say nyankopon akankwan de e was say show us as it na was say ye wo no e de ba say de nyankopon eye Jesus ye wo no ba ya obebe wudi ji wiase nkwa na was say Lucifer so ya ka no ho nsam de ye wo ne ba as it na nipa so ehunu say Yesu tama ye wo ye na ye suafo no Peter mu ne hunu no enti Lucifer mbre yin so de wo ye ne ye be hunu enti no ya wo no e de no aba say wono ene the fulfilling Lucifer wo Bible mu na akwada ya wo de na wutimi hunu say ye wo say brabe ye Lucifer Say honhum okay honhum ne woni mu honhum moni bonsam na betre ni mu ena ode kika sanse John ndi ona se o chere se onde wo yini ayi bonsam nipa anasa bonsam na nkasa oh na no oka we nu na oye onu no Lucifer no e Lucifer wo Ghana ha na se Lucifer e wo wiase nyina oye Lucifer na wo ka no wonye Lucifer hunu bi sa o we ye well Lucifer we de Ghana Lucifer di de urade aka nyina we abusisam na bi no oh abayifo ni amoni isumo tumfo say urade kan o say you can Ephesians now. Ephesians chapter 6, okay. Verse 10 down. Woman tell radiation. Ephesians 6. Mika honwa. Ewurade kan say. De edi atwire no, momma mo ho nya din, ewurade ni na ho odin ni tumi nyina mu. Wonhye Yankopon akodie nyina na mo atumi agina ani obonsam ena ede edi asie. Vizenye ne honam ni moja ne ena enya na emum ye ne mpanini etumidie wiase mu asum otumfo ene ahomone a omo woso so on di za forces ni nyina omo ho eye bonsam tumi so endi ono odwananum no de kasa eye ma no ndi e mesa Ghana for se mu obi entie no na nyame nsam a waka gu ofititi no ena eye adwuma so endi obi ani na chi because oye obonsam oso oye Lucifer and say oye wudini oye wiki onya papa kura nti obi anso no so de o ka nyina se wo pefemu se de ani o huhu de ni pepa kire wasase so awie ni na adu awie na ben anu aben adu apona no ti o se ni pa hwe no yi okay apostle na nsem kayemu no wodi to just say all churches in Ghana practice occultism na eno na wo bobo the Church of Pentecost ene Roman Catholic say because of say they gather and worship one entity when say bano Catholic side na wo mo wo bishop wo mo like they look up to him mo ko hono ne ko it's because of say they worship one entity you know and sorry nyina no ye nyina ye occult say ye Presbyterian no say ye we yo mu nyina so mo si nyame ba ko no na mo so no say nyame ba ko e na mo so no na akwa ye se wono no wa ye occult ni pen no na omo so ye de nipa ba ko na ya na omo worship no na say ye so ye si worship nyame ba ko de na che say all churches are practicing occultism and also dey na betimi aka fa ho yo kwes ka ba medasi na nyame so nhira pa ani asemo obusa me so ohun say asori e wo wiase nyina no
okase binum ye occult dia ende ye nokre ebinum ye occult so binum practice occultism yi edi eye ana bin so edi nyankopon din nokrem ene ye adwuma so ndi ono no sese no wa kire ntina nsori bi ho no ma wokwa ayi yese honhom akan bo se obi gina ho na otwa no na no o kwa ha no oba ha no kwa no oba ha na ni namba akohwe soro na ni namba akosipom ati se obi obo akokompe abebo na he no twahwe obi timi twahwe no omuni owuroko no aba sa no okam gia ye ensemble sa so ri na no okot samu ahumoni asafo bonsam asoro no enti wo kwa asori na ko hu se like empire cost na ebinu matwa so no wo mumuni ne ya motia ne guo motia no wasori mo bonsam asafo asori bia wo mu kanipa wo so no bia bonsam asafo na ebinu so hwe nkom me ma munye yi mo asacha mo adwuna hunu ma no ya baifo ni nyina ya humoni so edi won mu nyina no o kan se ayi wa o se ebinum kura ba no ho ebegitumi so bebere ko abusum bi ho ekoko gitumi ekonkropo ko gitumi ya matie hunu nim bebere ukwa azizi a wasoro be bibiri edom bebam ubenyeska obomo adwini nyansa na obi bu nkofo amo dinkese no asasa mo duro won na wutumi huna de emre bi mi kase so wi refidia me bank na 95 kumasi ni takura di nyine ka bi chemi obi betie mi nsampa na epo no say sofu unsemu ya wo kan die uma bi anti on kura onya ne baby ko simo wo cheche die eno kura na wo kan no na ga na bom pen ko de se dia unya dom unya nipa ga na bom pesa enti mi wo ba bi wo pa mi do beko wo be huna de betuma hyenkom de nipa pen no enti wo yesa na de ka ho a ono wo che mi se me de ka ho sa na se dom ba se me pedom ma awurade enya bone enti mi mu de na se me pa on fa me nko obi nso so obama madura asomani ne mahunade manyani be se nsia nan wo se nipa so pe se obehwe na nim no aka na yintase mu nyina kire eno no ampa udi benye sika bebiri ewo ho bebiri di akiri so enti ano de saa ko ya wode so ko Lucifer ono ade adwuma wo ye no so ti ase enti no wo kan panso asofo bi ko akogimro bi wo a fama mebra wo papa wo nua wo ba wo yire enum ni ade ekunkum nipa etoto eniema bi ti se enipa spare parts omo ye konya bebiri nipa no ye de na yesie na so dem yesie so dem so no ye nkonya kra tuntum bi amoa ana nantwie mono no ye di na hyefom ya kata no so na waye sa rituals no na sika ba yo gi kani nyina no se o ye okoto no no kre na okoto mu a na okoji wo mutumi a ba o musi nipa moja de automatic se ombeji nipa anya sa wasore no enkoso nto mo ya tete asore a nipa bebri edom bebri asamaranko nsambi bo azu kan kure che nipa mo megu wo sa o apostle mi na mi ka kire wo kan kure che nipa mo megu wo sa ba ne se nipa bi no so pe no kure o no mo we wo betie no kure o mfa nya dwuma do ba kan se so bo ye o ya de pa o kan kure en yo be praise u kama ba so betua anomo ba ho obekọ ba bi ye beka no intas ma kire o di ase ye be hye nkom be ma na kwankire na wo gi kan kure no akwa kanjere
akwankyerɛ no wo nyɛ o aha ɛna wo hyɛ nkɔm enti wo medi wachi na mo bo akodi de wo hyɛ nkɔm yɛ akwankyerɛ n'achi enti sɛ si abo sɛ na asɔre no ayɛ kɛse bebiri ayɛ sɛ wo a wo ka no kora de wo nyɛ nipa wo nyɛ sɔfo bia na no ansa wo de no kora na wo kana asɛ wayɛ mɔbɔ bi o wia wo si de o sɛ sika kora de beto de ne de na ayɛ de ama so wo mo so de sika cash ni yɛ gye ne saa bibi hyehyɛ aseɛ okay na chese say no o my atia say ye abrante ne nsem kan ye bi no ebi ye no kra afa aye asofo bi no yeah but apostle ebi kra kopo ase okay na all kan nsem no my atia say Ghana ne eye amano ne ke all kan Ghana mpodi anke be na amano ne fo nso so ekokọ pritu na broche nye ho na bible no firi ba so omo do omo atimi ye omo bibia na won say omo timi ye den abrofo no akese o magidin wo wiase no Nigeria Alatani Congo South Africa big pastors no any friends prophets no money adina efa so bia obi wo ne bonsam ni oni friends ma me wata de dili okay oh and then obi ma born again so we can say bibiri bo aso on say niam e wo no e cha asase yi sukura so atese ukwa obi ma otumi no so bonsam no bo say twini panyina eba ni kingdom ho edi omunam sa akwana no so uko bonzam mo sika bibiri eni sika no benya dom beba no na ama wani aka ho no na wani aka ho unze nipa unye sika woni ache afa wo nwine kura sa atamu obi wo baabi oh yes wo mo mutisa no enye se omu nim baburu omu te baburu mu se no won fa nya hu won ena atamu da no onim se but onwini se bibi sa obokwa kobu hu akonta di akonta buo no obonsema yiye firi na dwene ena on de o ya no o ye enti omo mman ya tamu da na ka de omo ye obi nim se ono wakum nipa ena ode ya asore ana wo nyame che no se de o ko tuma ya wo se frem point wo ken eye no kure onim se wakum nipa na ode ya asore so enti nipa kum a ode ya sa de awurade din eda da nipa no dachi obobu wa konta chiri nyankopon won aso still oye enam di sika ani animonyam wo nipa anim ya wonya ahunja de beblenti no sa ena oye emfa no ho di obu ami ga je obese be tie heaven na wo no se Kristo oba sasi su be fa ne mako wo consider obi no kre da no kan no ko hell crowd o de no ko hell ono be gani free hell akoda ayi your friend say heaven akoda hell because ne honjo ho anda bi ne na kuma ne kra empe heaven unzo obi wa yo ni be bi wa sa ne kra mpa de pa no wo sa anso ne nso te na apostle ye di yansem no esie no yen hwadio aden na say like Ghana youth no yanimu ye dwa yemfa nyoma bi hu so obi wo ho no obaba bonten no abeka mi yensuo nipa mi yesei na like onya ayam hihie bi on feel hwe asese no so woye hunhum adwuma so woye okotom so woye Lucifer so woye marine spirit wo ba bonten ababeka asesa afare ni eniwo bi nse first no nkobi wo ho no ma ye kase ma no obi ye ensuo nipa nka ofare mposen nka obeba bonten ba sese na kwakwa se no krampa ye fashion na dia mom dintia sani kwa ode mama na wase anse no mi jira na hu se ene kane ye breso mi si so am ya ba mu na akonvo na TV kwa e ba so fufuri na akonvo mo me TV so na beifo na kane so obi e beifo hu na usuro ba se wo mo akrampo timi ba bonte be ka beifo se wiye no abe mi yesei kakra na awurade Yesu Kristo asa ba bio edi sese no wo wo mo yire obonsam so na ni abre enti wo twedom mo enti sangrofo no ene ono mo so ene wo twedom enti na obi ye bayifo a enye news ma no se wo be ka kira dabi so be ka kira man sanse mi obeyi ni sabroche wo mo witchcraft association okay wo mo atikuo e wo ho amuhia physical enye yeah abroche bi o sa ogotofo no Freemason fo enum ni ade nyina e wo ho ya Ghana ha wo mu hyiam
wɔn mmanimfoɔ ne wɔn a wɔnim die wɔ wiase mu no wɔn na taa pɛ saa nneɛma no freemason no ne ade ɛne ayi wɔn a ɛkeka ho bebree so enti akɔba ne sɛ baabi a wiase aduro no ɔho sɛ baabura ka kyerɛ sɛ ɔbɔnsam ɔbobɔm sɛ gyata ebi sɛ n'ani abere ɔpɔ obi amene no enti no wayɛ waar enti obi a woyɛ mmerɛ biara no obɛnwi nim so ɔho enti sɛsɛ no wɔbiebie nsɔre bebree ɔho ɛna akɔmfoɔ no a wɔn kɔm no bebree atɛn aba kristo mu ɔho ayɛ sɛ kaa dada kɔla no yɛ ayi ɔfrɛ sɛ black ɛna wɔsiesie kaa no wie no painting ne red kaa korɔ no awo sa bɛka sɛ we de asesa o si kaa no me kaa foforɔ ɛnso ne dada no so saa na bonsam ayɛ bonsam ɔnyɛ o wɔte sɛ abosoma kotrɛ wonim abosoma kotrɛ ɔdandan no ho ofiri ha na ɔkɔ ha ɔkɔ n'anim na ɔbɛ n'akyi na ɔbɛgyina mfimfini na ɔsan kɔ right na ɔafa soro na ɔsi ha bonsam ɔnyɛ sɛ nanti ne Nyankopɔn ka kyerɛ ne yɛte asase so sɛ yɛnwie Revelation 12:12 na bonsam asane aba nkyɛn na ɔfa bufu kɛseɛ firi sɛ ne bra ka ayɛ dɛn ɛtia ɛdi bonsam bu ofu dendendenden sɛ de bɛyɛ obɛnya dɔm so ɔnti ɔsɛ this time na kristofoɔ yɛhwɛ yɛ miani da hɔ so ɔsi yɛ miani da hɔ ma mpaebɔ ne yɛsufiri Nyankopɔn na ɔbonsam no a wɔdaadaa nipa no yɛtumi si ne kwan ɔsi monsi bonsam kwan no ɔbɛdwane afiri mo nkyɛn enti sɛsi yɛ akɔwɔ yɛ a ɔno asɔre sisi yɛ me nya me nwanwa mahunu bi da wɔ Ghana ha mate bi da wɔ Ghana ha wɔn a wɔn sɛ yɛyɛ bonsam abosom sɛ na ɛho sɛ obi de kɔmfoɔ ne abosom enuro ɛyɛ biribi a ɛnyɛ n'ani hu ɛnyɛ ne fɛre yɛyɛ de sie paa na ɛde aba television ɛne ɛde aba TV so baabiara mo de aba so obiara nso nka mo hwee sɛ yɛsɛ yɛwɔ freedom of worship democracy nya saa obiara tumi kyɛ sɛ ɛyɛ deɛ wɔpɛ obi tumi kyerɛ no adwene enti wontumi nhyɛ mmara ma obiara ne ade so but ɔmo de sɛ Nyankopɔn dwuma so enti sɛ ama awurade nso so n'ani abere sɛ ɔbɛgye ne ma enti wɔsɛ yɛnka ahenni no asɛmpa nkosi sɛ awurade ɔbɛsa ba bio ɔho enti sɛ ano wɔn no deɛ wɔn yɛ no ɛnyɛ koraa so enti abosomsom ɛne nnuro ɛne mu ne ade a sɛ ɛkɔ so na mmeranteɛ no mmabaawa deɛ no meba wo mmeranteɛ no ɛne mmabaawa bɔ ɛne sɛ nipa sisi ano a ɔmpɛ sɛ ɔbɛsam n'anim fifiri no wapɛ sika so wɔn pɛ quick money wɔn nwere sɛ atamu obi wɔn ka nyɛ sɛ atamu da hɔ nom a wɔsi di atamu da wunya wu a na akɔ baabi bebree yɛnyɛ atamu da ne ni ti ɔno kwan a ɔbɛfa so a ɔbɛnya sika ɛna hia kwan a ɔbɛfa so a ɔbɛnya ahonyadeɛ kwan a ɔbɛfa so a ɔbɛgye din wosɛ na no mika kyerɛ m sɛ wɔn yɛ agye din wɔ wiase nyinaa yɛsɛ star nyɛ sa wɔyɛ star celebrity mu no ne ade nyinaa 90% ɛnyɛ papa ne sɛ 90% ɛnyɛ papa sɛ wɔn ba quick money nti no sɛ ɛna bi kura worɔworɔ yɛ ho ebi nso worɔ yɛ pant wɔ social media kyerɛ nipa ana meboa wɔn mo ɔdam wɔn adwiri nyɛ sɛ they need the youth no they need psychiatric doctor no show ma adwiri mu because wɔn nyinaa bebree abobɔ dam ɛna wɔn nam Ghana ɛnyɛ dam bɔ sɛ wɔn nware ɔnam abɔnten so na wɔtwa ne tirim pɛsɛmpɛsɛ na wɔdidi bɔɔl aso no bi na meka ho ɛdam bɔ no I'm talking about spiritual sunsun mu deɛ na nti saa wɔn a yare ne nyinaa no ɛyɛ sɛ wɔn yɛ dɛ ekohu doctor no wɔn bɛtumi psychiatric the best that psychiatric doctor no and one Jesus Christ Jesus wɔn free deɛ wɔn ni yɛ no yɛ bɔ ne no wɔn bɛ wura de nkyɛn sɛ no wɔn nya healing. Okay, Apostle, yɛnhwɛ deɛ ɛyɛ aberanteɛ no wɔde ne nsɛm esie no yɛmfa wei ne yɛmfa ntwa ɛto wɔse ɔno sesei no ɔno a ɔfrɛ ne ho ɔprefer sɛ yɛbɛfrɛ no Lucifer because of say ɔno na Nyankopɔn aka ne ho asɛm wɔ Bible mu wɔse ɔyɛ the living God
bottom Abrantie, efutu oben pa na betimi dia ma na efa ne nsem kan ya say waba bonti a work kan a say crampo don no the living God that was ade ato ne ho so apostle for wafutu to edwama eye abrantie e ma no frimpon wo ho a utunfu a enye yi enti me ye minim me de be ma no okay enti atiefo ahwefo mu nyina so bia emfa bi na yesu ko to say ensu aso yonko bobi semu a eja so yonko bobi semu a na nso aso ensuo e de asi o de ho no wa anye ya ne ja no atwa ba so di sanete ayi abrantia ayi frimpon wo so ye living God anya sa okay unye living God pa cha wasema waka no ye blasphemy abusisam awurade kan na abam ndi the slogan of war ani abrantie say omia nani no nsakira na adwene no onyai de wo ye no say wo kra no motia ena be fa wo ana say nkwara brem ena we num nyina ba wo so a enye nyankopon na emom eye obonsam okay obonsam adwuma bia nso wo ya edo be ko oseyim bonsam emma ade kwa wonfa de enche kwa tambia no eso aketua ebeba aketua enye papa eye nome eye wo haw na wie no krakra no edo be ko amane hunu kuro eti babro bibia fe no obonsam gem eho na unipa mbeka ndie obonsam gem eno obinim se eni ho ebinim se bo anyame mfeda enhye nipa ne nyankopon nya ditimu nya den se odija ebe hye nipa obi kasa wo boa nyankopon odija be hye nipa waye bi pe krobi ye friend Sodom ni Gomorrah wo toja odija firi soro akwashi kromofo nyina edan yo nantwi o odwan yo bibia sika everything was burned to ashes enti besrem pa ba mu chaw ese baby ye duro no den enti mi gina onyankopon mu bro so Romans chapter 12 1 and 2 enti anuanom ijama nyankopon mu bro so etumufu se momfa mu nipedua ensiwo se afode e tiase na ye kronkron enim nyam som pa adwene wo mu na mamu mfamo ho ma ewiase mo nyam ho se wiase na wiase wo hoyi ene na kono etwamu akọ na de oya ade nyankopon pe no wotena ho da onyame nka mo ho otumfo nyankopon nhira mo ommoa mo awurade ma obia ne so ne de na ontu ohia aho kire every Ghana for so na Ghana obia sanka ne kakrawa migidi se nyame obeya ama obia nso akoma to ne yam na yenya kwan akọ osoro ahemem me number no nso me de to manimu a enkomo bi wo bese atwetwe a am free madwuma ni nyame chere mu amunim no 0544 262614 0544 262614 ena 0207020011 0207020011 midamasi bebere sie ni keja eni asida ewo Yesu Kristo dim nyame nhira mu nyina amen abusia for aha eni edi edwumadie no ebesie too much so won subscribe ya message wo be de amaye no wemia adoma no so de ni upload video bia won so wetimi enya notification e wo phone wo laptop and asa wo tablet so ebia won so betimi follow yen wo IG page @toomagh_midin ene ekwia sikapa that's ne ebesane